Ewe ebusia yamamu nyina atena se yasan ba yebesua de ewo amamre akwankyere so aha eye inshira 104.5 FM yen Facebook live on ma oha ene nan achiripo enum ena dan de tena se ni atune din amamre akwankyere aha de si amamre ni amane ekoso dan dan na tena se da me ka kyerɛw se ni ayewu agya ne dawuro no ono a ena twa so obomuom sanso ena se akobe nsua abena anwo na odidi jakare didi a etramo ensem bi wo ho ne entrance anya adwe ne emfa mesomwa obaye de won hwe yi a na bose enu nkyeremu ebeyiraw enu nti ye pene na eba na ya ba be somom hyene so somebody media group anya mfrinhia aduonu num 25 years ena form kra eni emfa akonya nso na ya bo won edi echi nyina ba so ni asem se ni akote be se otramo ne bura bo de no ya nyinya no da bi ja ya nyinya no kra di apoto amana fienso no onchi so de bobuo na otibedie enti enuano mu a e ba ya modi akire na maboa ama bibia aya kama no ya da mo ase pass mfinsia duonu num nie mo ne ya tran sponsors nyame nhira mo pa afa adwumayefo a maboa ama multimedia group ejina na so ya na mo ase pa enti sa ko adom ko joy ko asempa nhira love Adum TV and adumonline.com afa ko myjoyonline.com ensempa for eho ana abenya bie eno bi ana yatrase ewo nhira 104.5 FM so yen Facebook live ya dwadwe we amamre abakwasam ne mpanisa ne yatrase na ye de abesomwom ene nsem bebre ne gupuno so na nia ye be yakudi agu awiem amoate bie ye be bo awra nhia hemfie ye be he chidom fekuo no ye ka chidom fekuo na ye de ni nya chidom fekuo no ebio ye be edi achempem hene why na di sa akonwa no na achempem edi achempem no krai ba no sei ane ba na bose ene sei eno se ye baba na ye di ababa somom ye wia ni atwa so asua enyema bebere e di afa hia hene eno so ni kyeremu ena bose se na tie ye baba na eno so ye di ababa somo wia ye o adinkra symbols adinkra ashanso die no bebere wa man eno so nsem ye ba na ya dwadwa de ama wo tuni yetena ne ensampi ane gu apaso a ye ba na ya be kyeremu ede ama wo ka bio said man gan ye kwa abatuo mun abatuo ni mu ne to akyire ene se ye be kenkan wie bobo ye de o mampani obedi e be siso no asema ye gan multimedia group ane maka kyerɛ no se ma no enye asomdwe nko a na bibia nso etumi enkoso kama ye sha sentence so a na ye mfa ene adesua no emra na mamani kan fa we entwamu se okwa akamemu a ye wontuma ahodo bebre ni din na mba ko kente ba ko agi din pa aye niamo fra no edwina sa no niamo fra no edwina sa enti lumba kra de bonyom oba na mi fra madwina sa da ye ni bro so mi hwe na gyan sankeken oba ye huwo ode ai sasa wo se sa adwum mu ana ode sakasa no edi dwuma ewo mu na me din kyeremu na ngasa e ba de abesomo entuma na ngasa ni dia de adwunie asan ye ka adwunie a ahyenso de ahodo a ye de dwuma ye ka memu ha no mo odura himfie a ye timi di adwunie bi wo ho mbo sa akofona e be ga nkram so ye dwudwi ne akurukyire agudan ho ana bamkyiriye ne akurukyire agudan ho nti wo na se ha de ye ahemfie e adwunie no ana kasa kyerɛ wo ama hunu se ha ye ahemfie enti ntuma no so kan no enanyina so kwa wiamo ase adangoma ase na akobongre a omo ya kenteno no omo nyina omo di adwenie edi dwuma wo mu na saa adwenie no a edi dwuma wo mu no e kyerɛ wo sɛde kenteno ebesi akɔ enti adwenie na omo di dwuma e wo mu no ada duru bra bi omo di adwenie no ye dwuma saa omo sɛ da bi yakɔ ya pem ana omo sɛ da bi saa bra die entuma we ye die twato enti e fra no adwenie asa eno na kasa ngro so ya fa adwene asa emu enye ni pa adwene odini ntuma na asa na emu eye adwene nu na asa ti sa ntuma no na ya fa adwene asa so ha me ntuma ye a me frɛ ye a wo mu a omo de adinkra ashes de bebere ana edi adwene e won ntuma ni mu ya ehyewa na se efurawa obi ye hunu yobo hu se ntuma yi adwene de mu de ni a e kasa kyerɛ no se na tie edi sa adwene no omo de ye adwuma e wo mu no ana san ya wo mu se adwene asa
mo friend adwina sa ba cho yan hye no sa na bibia nso entimi enkoso emfa emaye we die e ba betwa mu an nkura bi asemo so betwa mu kuro bi ni din betwa mu e ba betwa mu e die nkwana ne ensempo ya ban bede ne e be sane dia ma onom ye ngongo ti na sanshane nso enhira 104.5 FM ye Facebook live one ma ana mamra kwankyere ya chance e de e ba besomo no menua Coffee Ghana we be producer prekopet wono na gina fidie echichim no mame wono se crew kire ensam no ade mame a me ba ba dwadwad no mame na twamenti fie twamenti no se ya sansa krokoti akom etwa no ho eje mfre ewo ewiem mo so kwa meje ni boaten obednya from nana kokoto me so na medi ho chia me na okọ Facebook a teacher Coffee Media e ho nso ya chogu ma obednya bi na wa no a chenso ama afoforo anya bi ahwem na emom pra makase na yenhira 104.5 FM ye Facebook live one ma che na adwenkyerɛ so fabra na yenkenkan emfa emaw afa ne yenhwɛ adinkra ahyanso de ahodo bi a yatase na ye ba besua emu ade na bibia nso atimi akoso kama na adinkra ahyanso de ekasa hye bebre edisa wonim na wo a wo se we die sei na eka na ede atreyen na abusia de di kan eye akokɔ nan na ahyanso de ndodo na ewo eba ye bu ede ama no ewo na bose esa nso ewo adesua ewo mu edi eba he be na ewo ho no ni ahwe na bose ye wi a ni ahwe adesua ewo mu ni nyina ya tena se ya enye kasa akwa na emom oso won to tase nimdie efiri mu na adu ba bi a watimi ede adidwuma se de fata okaniba na de di kan no se ni kan ye no eye akokɔ enan na abusua se wo hwe edi crashes bi da so ya eno ye friend akokɔ nan no wo hwe a asade ndoso na emom de edi bibi akyerɛ so no eno ana ye akokɔ nan no de edi bibi akyerɛ so no eno ana ye akokɔ nan no nti no o de atoso eno ye friend akokɔ nan no na ebe bebre ena wo ho ebe wo mpani se akokɔ ba tan ne nan tiaba na enkumba akokɔ ba tan ne nan tiaba na enkumba na bosie no nie ya ni aboa akokɔ foul yenye football mu foul ne bi da bi e ya akokɔ so foul akokɔ no se o hwete a on se be kura bebre na fa no ho empani se akokɔ se ordinary mienu be hwete a ne koko etwifom ebi na msaga cho se akokɔ ba tan ne nan tiaba ne nkumba akokɔ ba tan akoro na no so huri trajata na no ja ne ma wachira na sebe ohun ne kwase a waye so ho eba ndi edoso na saa ahyenso die we hu na ne aka kire onyina ne se akokɔ tan ne nan tiaba ne nkumba ebra akokɔ ehwete na opa bibi ade ama ne ba adie no edu ba bi a ne night mi tia ne ba no ene se ebra ye ti wiase sawo yo ba tan wo ye kirekire ni wo ye ofo wo ye freshfo na se nkwada e wase a wo se obetimi ajeje o mane so na mom o se wo tia nkwada no ebio tia na wo tia nkwada no edi kwan se ekoya tia edi pra o haw anadi amane ba bra kra no enu ntina se papa ebu akwada obono no atwena bata no ho otwa ne ba ko no atwena ba aba bata no ho yesi akoba tan ne tia ba ne nso nkum ba enti ebra onya akwada ne te wo hweti ama na duane adi no ajeje ne so no hu se o chia no ofom kwan a obetia no so ya bani abeka na eba mu ne ka no kwan pa be fa so abu akwada ne da ache na ama na nyina ba panimpa no hu se tia wo tia no enye otan tia wo tia nya bu apayo wo ya ne se be bu eni saa hyenso die we ekasa kire se yati wiase ya agi ani ya kwa ba bia ma emedie no ye hu se ye betiam no mo chia afinsi atene wo mom eno aye akokɔ eba tan ne nan tiaba na enkumba etia no moma ye nhye no so saa na bibia nso entumi enkoso kama ye nkwan na ye nhwe nea etoso mienu na ye mfa eho adesua no emra ema mesomom ye hwe de etoso mienu no na ye mfa eho adesua no emra na information so said eye inshira 104.5 FM ye Facebook live wa ani atans esia dia training amamre akwankyere ye nkwa ye nanim de etoso mienu but mo hwe de da so yi mo ye sa chance de da so yi
eye owuo atwede owuo atwede owuo atwede ene da so no hu a aisa atwede bi saa da bia ye bi ahye ne so no aisa atwede bi saa owuo atwede eno mo me nhye ne so saa na bibia nso entumi enkoso kama kama na be ho mpani si owuo atwede ba ko fomforo owuo atwede ba ko fomforo edu hu ekasa kire o pa ekasa kire o owuo atwede ba ko fo emforo ebe bebere ne fa owuo ho yesi owuo akoye kontonkro wi a wada manse ina akom owuo no asesere wada ko owuo de Canada asebu a obefawo saa so na so owuo hwemo de a yemfa anibere de abufuo entumirika anyi nachi owuo eho be edoso na saa ahyensodie we a ye dinkra ahyensodie no ekasa fa owuo ho ya mpani so owuo atwede ba kofo emforo onua health wiase a de agye we eka kire wa ne se o ya kwantu a obia ni ho bekoti owu akwantuo owu atamu nso se okogyina ni mu a uni bim da timpani so obia ni okogyina owu atamu mu adi bim owu o ye de ode obekọ na ahyentu bi we kasa kire wo se oda mani a oti wiase wo kani ba oti wiase Ghana ni ba bia wo bia ye basere bre ho ase why bre ho ase no watwe ba ko fomforo e de ami ametie obetie da ko be sori ya no pa yesi ko to da ya wan sori na me ko me krachi ha obekọ me nso mekọ na emum kwa de bekọ no ye ko ne sei e sei uti wiase a nya abaye di ama afoforo no e na wuwu a ye kai ne eka na emum di abaye di ama ho ne de eira to da sani wu na ne ketrema mponye firi atiasefo na wu na ketrema so mpra ne ye ne pa abaye di abo omanfo atwa wo hia ene oman owo atwe de ba ho fomforo eni ne eka ne se se wo adi crashes di e kasa kirewo bro ho ase na kai se sa atwede we e de ya obia abeforo na wako owuo atemu mu eno na mamra kwankire yeguso yesomom na mfa nche kase pa ema me papa elder prempet na ene beka chempem ho asem wo ya chempem de hye wate nya me hira na ade ntumi ma me se me mfa enye adwuma na muama akan ya mamra ni amane enyina na so Canada wo Pentecost elder prempet nya me onhira pa yanku anim na yemfa adesua no emra na yemfa ensomom de to aso eniem de to se hwemudua fatusmaye hwemudua eno nso ene da so no hwemudua eno nso ene da so no eno nso agina ho adima ensohwe anampo enhwemu se uye nhwemu akosi ase hwemudua se bibiesie na uye nhwemu ede akosi ase no kwasem nie se ekai hwe asensudie we ni asua ho ade aka bebo ye pa agasibo ni ndini meka Ghana ya endorse media critic enyema bi ehu hia sabi enyema bi a o se ka nim before botuguo enno ana Ghana for esom ni adaadan no so ho tihwemu die we kasa kire se bibi abesi bia no enya abotre ye hwehwem ni mfa ne pa no ema bra ye de ekoso memu nhwe ho a ye ti aye dwadwan ni apanim die ni asu abakwasem ni asu amamre ni ye to ene wiase kwa nanim ho ni ha ni abeboa me nya aka bom se oman ba ko ni etu mpon da bi obu wo asa adwuma ye yo hwe da bi ebeba sua de da bi na emom sabie ku mpanfo manimu a ye ho hia obatie se obi adura ne ho anye ebeche traffic nkrofo ba hwe pa na emom de ya adisia no obi ampe de ahwemu ni mfifi mu abeboa me etu mpon abrabom no obi ampe ni saa chance de we kasa kire se ye hwemu ye ni mfifi mu ni ehu nipa no ni mfa mu ebra ye ne saa ebeboa ye ame etu mpon se enipa ewo ya abrabom hwemu dia enso eno no yenko we so de di so aye fofon aye fran fofon ana fofo we egna ho adema otan sabio otan hunu otan ni ase sampani so otan kre freedom pem so ahom na we be wo won se die fofo pe e de ginantwi abobedie ana eka fofo nko a anka ginantwi abobedie se ka fofo nko a anka ginantwi abobedie ene se fofo an ewura ana ginantwi no so ewura ya no tai e wonsu ano pa na enam se ginantwi no afenti no
so ade fofo no gina ho na de bia omanfo duru ha emfrawa si nhire ayefe enhire ayefe afi na fofo a no ya se ginantwi no ekosoro no obi ebo ne din tie ka no nkanka ginantwi no abobidie ana ginantwi no se ewura bia ewia hye kakra bia na ahye ayetum na se abobidie no ti fofo mpa ya obanse ewia bebo na ginantwi abobidie enibane se eka fofo ko a enka ginantwi abobidie we ekasa uhu a ekasa ne kire se sabio tenhunu eso ni mfaso wotenhunu eso eni emfaso tie sere nso sa onu ni atefie na munu ni awadwam nam se akoso na obi ebo ne din na asmasio na asmasio o ya ade anu ntino na wo fa kwan bi so abra no asmenia enye fe enye papa tie sua de yehunu se wotenhunu enye papa de ba kwa mu se ha Ghana ne abinwam no wotenhunu sametia ya me dwadwa ye nhwemu di bɛn obi hunu sabio multimedia da mo mama me so kakra bi ana Ghana fo da wo magima tum na obi afra me no me ye interview obi afra me pentiremu ana ye ne ya afi no de ne kwa aduro so ade na wo so unye otan hunu no na wo sua se de mi sua na wo so maso kra me san me ho wo so unya akoso wadwam akoso ko asua de aduro akiri ya bo na ba so apagya na so se me de kwa aduro so akwa ko hwan na se atwede ye wo ye ne sa eboa sua de no bi ne be san ne ho na jai se wo de sabio wotanhunu ana wo de wo de ti adwuma ma wo sai enkrofo no se ya de sa me ye se emwa kra entia no so ye nhya ne nso abamna kwankyere so ye transe na se ye tase a ye tase nim de na esua ama netimi akọ nanim ye hwe we so na ye mfa ntwato e wo adinkra ahyenso de no we so aye osrane ene ensoroma de da so we aye osrane ene ensoroma eno so mama ye nhya ne nso osrane ene ensoroma empari se ensoroma aye powere a osrane ana obeware no se ensoroma senka o powere a anka osrane ana obeware no eno aye ba e wo ho na on se obukura atimi di we gina sosam ya ekire odosronko a eda woni obi ntem wasem not se chichi ene ensoroma aware me not se chichi ene ye ensoroma me not se chichi ne bosumi aware me se chichi ne bosumi aware chichi no agina ho edima ye ensoroma ana bosumi no na daase no so already dan finfin na ye ensoroma ana de daase na bosumi anasa osrane na ensoroma ne san fra no chichi no me se chichi ene bosumi awade ye na mo gidie bi se chichi a ye ensoroma ne bosumi o twaka ya ye odo twaka ana da wontem ba ko yo ba ade ba ko ye bema enti bira bia bosumi ebe pie no bohu se anya we kwa no ensoroma kase ba ko na edi akire ya fo ni to wiem na he wani so ade me de behwe bi na hunu na me tai hunu pa se ebra bia bosumi be pie no ensoroma edi na chi ya ye twaka eda chichi ene osane anase ensoroma bosumi no entemu na we so gina ho edema odo ya eda ekuo bi ntem odo a eda be no ntem na so maka otai ho asem meka odo ho asem abusia se etenase ni odo ene no kwaredie eye adwuma a ene na beboa ameman etimi atumpon enzo ono obi ti wonu man fa odo mapa edo no emfa ono de ebesie ye ne sa ebetumi aboaye eni sa di crashes de eda so egina ho edema odo anatwa kan eda enipa mienu entem endi amempanefo kra bu be se nia ya kan nipima he no ono ane eni no di akapimahwe eye yankofa enyam na di yankofa pen no ona ne di yankofa yeye edi enhya ne so se we egina ho edema yankofa sonko a eda banu entem eno na edi ama ho enti edi crashes de ne dot pa ne edi munum na aba yakua nim no ye beta se de aka ne yakua nim baako na esua de edi efremu amamra kwankyere so ne insha 104.5 FM anya trase a yesua ade e wo so somfo kwa me agye ni boaten nana okoto ana medwadwe adi ama wo machi a teacher Kofi Media so obehu sa ansemi e wo ho no Kofi Ghana so produce me ya wasan akruchi nsem no adi ama me a mewesa na mede ama wa wo hye no so mo hye pa nya me onhyira mo madwe kyerɛ mo di gum e de wasese ma ba so e de mase pa nya me onhyira mo dan sana no na yenkɔ na abo akonketia ho na obekyerɛ ntumefra entuma bekyerɛ fo se yefra achempem ɛdan se beka achempem asem ti sa ntumefra ya achempem yenkɔ sɛ di akanfo esi frantuma achempem no ye ba ye beto aso na ye di ama wo anano ara me wu ni me nuanu mema mo hwɛ me giri sɛ wunya pawa bi na sɛ wode wani hwɛ nko ade a wonhyɛ nwie no na wankasa wo kwan dɔntumefra
obi kura be che watare kura nya de wani beje obi se wonim tuma fira nya me anim ni enimonyam e de bro ne ya na ano ode nti me anga se me gina na na mo akodie se obe che me atare kura mpo anhwe ame nda wase nanso obe che me ntoma oh me hia obi a me da wase me hia wo bonka mu kura me da wase sa bebe penalty bi se ope se me nya anim bebe penalty nti no de me de brem nsu ye fra no e champem na nanom te fra pa na enso eya na nyame anim no mu fra ne yie na me fra be wie no bo hu se nso ye da mo mu die nim ene se nyame ba be fra me die ti mo hwe wo fantoma no a obegira mfimfin ahwe se emu ache pepepe ana emu ache pepepe dia ene na odo nsa e ba tontuma ni mfimfin na wapeja baako e de agu ko wapeja ye toso miinu enso de agu ko na ama na ase ada ko kama na da ho awie dia ene na me de mensa be fantoma ni mensa be nku be fantoma ni mfimfin ma hwe se emu ache pepepe ana emu ache pepepe dia ene na ya se dia abodom kungu mabasa so no me na baba be hyem nsem wi a we no nso ye adam ni se e be hyem nsem wi a me de mensa be nkum ni be gu mabeti me de anu mo medical gu mabeti kana ne de ndie na me de ni fan na be gu so na mo we ndie me de be gu mabeti ti me de gu mabeti wi a na me ji mensa ni fan na pia bonti yi mensa ni fan ni pia bonti wi a na me de atontoma na chi tontoma na chi a na se enya tintipi nemu mesusu na mahwe se aso ene se ne mechebe mu aye pepepepe ana mu aye pepepe dia ene na meda ne mensani fen afiri so ani negu ha da ne firi so se ya na mamoa no a ebe kitikiti woni bia ye men se be ne mensami yenu be chantuma ni mu mienu be pientuma ni mu kini yentuma ni mu a me say na tuo gu me kon say na afie me de musa abawa besi na ay kama we ye friend a champion na nanom tefra ye wura krampo tefra wura tumfo tefra ba yenso no e na so wo friend say ya e passa mo fra na e pegu mo fra na e pegu nanso se wunya bana na amoafo me na so kwa dia me kire wa champion mo wan ka sa bo say yes what front one how the tenacity so empem wuda aje se wan ka sa na apese wo say no sa pepe penalty tina na no se ne na muti fra mo tuma no me fra me di awie no mo bo say aye no kre say na amoafo asem mo kan ye no kre enso so ye da mo mudi ni mi di mi fra no enso so ye adam basa na wo na asim so yi kama tuma no nya de e betete o ati se ututu tata na ti santuma no fra man ni nyama pe sa pe champion na de edi bram na masi na ne enyen a mote fra na ya na ma na seresere mu na mo mantuma a e fa nim gu ase no afi na me de bram na masi ya to so na de ma busia amamra kwanche gusu esomo na na ma konkatia na hu se o kire ntuma fra no wato di a champem se ya champem ntuma fra ekono ana o kire ediama na na ma konkatia nyame hira pa eno bre no adaje sa obeka ho e wodumadi so wa ho yenso ye de wase uguso o hwe nyame o hira mu nyina na offensive force abodi o mse ye wiesu ne enwie ye bia de bio ana ma oho esere ye sabio nto aso ana empum wansampo bre aboso ba nso ana ma eja epaye etiemfa dia aka no ento aso emawo ye ba so se ye beka hia hene ho asem ni aka achempem ne ene chidom hene wonum ho asem na ye de amawo ye bre ne kopa ntienta se ne ye miani emfama na hunu se esitie na dasa ne ye ba ya sanso ato aso e de amawo me ka achempem mamenkai me na elder prempen na prempen owo Canada na me da sepa o ye achempem de hie ufra achempem abusuanim na yen ka achempem ho asem achempem aye akonwa a opinso sai tutu ana boye o santino dikan o sai ko fitutu na mame fa nko abakose mu kakra de bia metaka sa asem se ansa na o santima ebeba no na o man bia edi ne ho so kumawu man edweso man kwa man aye de friend kumase mampon man dwabe man nsuta man ene aman ahodo aka
wo mu dodo na keka bom a eni abeye asanteman na ansa na asanteman beye asanteman no ma bia di ne ho so enti sa abre kwa man a eni efred Kumase no mo so man kase pa na ma rekofo ana ekekere ye eti ebra na obi rebu abedi ade ana woni nimpanimfo sa abre akonfo ya muanom eye ma jinso be kan asanteman nyina bom ebra mo yeso be kan asanteman nyina bom no ana doma eni wonum ebeko ye nam so ema na obiri ye bua eto ananom ewo ense do na ebra oto ananom ewo ense do wie ye no to so munye obi na obeti na obiri ye bua ne nto amu penisi adari bua ye babi puma mu enu ntino awobo na o sei kofi tutudin ama no be ye kwaman hene na ono na be ye osante hene a odi kan enu ya afi apem ahensia eni ediokunu mu 1690 na ebra oba no hwese de asante ana omuka omunya ho bo mu no hwese de konhihye tie no no hwese de bi o so hwe na odi nyo bebugu akwam na boa ema omanfo no enya ahoto afi omunya ba be di akonya no onya ahoto na nya misra wato nkwa be bia hye bia mi se otwede mponya nkropon kwa mbese ya mentemedi katabre kwa mom aba ho ban ana o hwese de bi ene saade a o se omunya hene emma ne bi na ombo o hene ho ban fi se ba na nka obi ebo hene ho ban bia ka na ofa na obiri ebu a wantoa na nanom ewo ense do enti ekoba asa no ana obo akonya baako na de enti obo sa akonya ne se akode ne nioma na omuhia sa abre so ndako no madi nkuno mo nsa anka na mo madi nkuguo enti sa akonya na obo ye no obo se mra ne mfa sa akode be hia ne momo na ohini bi oba betina akonya so bia no won emma no ho ban na sa akonya na obo ye no ana otu ne din echem apem echem shield akochem shield se mudi akon enioma mudi bo mo ban ba kwa yese nkatabo shield ye sa fra no chem enti echem apem ana achempem enti achempem hene no owo akodie bebira se ko ba se ekon bi si a wonum ana bebo ohene ana oseatu otumfo na ma kwa mentuma omu na bebo no ho ban wona bebo otumfo ho ban fati ase enti achempem eno yen hye nso echem apem na ebra oya sa no de odi kan kra ba abeye achempem ne na obiri ebo a ne ba ya e friend saben panin ne ba a e friend saben panin wona sa bere oba be achempem hini a odi kan achempem hini a odi kan saben panin no na obiri ebo a no e kwa man hini ne ba ana betena akonya ne so na ebra ba tra akonya ne so no ala pinso se ko fitutu ya se ono firi ho no mu a ne ba ana mra na omedi ade so ono firi ho no mu a ne ba ana mra na omedi ade na ne ba na oba bedi ade no so ohene ba osu afriye entema achempena akonya no abe saben ani afriye akonya ensa ko menhia hemfie a saben ani afriye akonya no ya achempena akonya na yen hye ne so se wonya ohene ba wodi sa akonya no enye yie enti osante hene ne ba bia o sisi abetime di akonya amana eye yem nkomponi hwe sante ayemfo wonum na obiri ebu a opinso se ko fitutu afi na opoku war katachie ayemfo aba no omumma omo ho no obia etime di akonya no e ma no eye yie enti no aye ahenna akonya ye hye ne so sa na bibia nso entumi enkoso kama na achempem no omo san so ana enam so amenya chidom fekuo no magaje so na bana na ho ban eni ko manhia hemfie a chidom fekuo no ahenema no ana wom pa ahenema no ana ewom enti se dru se o santema e kokko a chidom no o na gina o papa achi na wonum eko edum papa achi bon ho ban na chasen so a o mtenachi e bon ho ban e kire nim dia nananom ewo amamuo ene oman enhyehyeye mu ya de besi asante akon ne kwan fa so kwa akon no obesua de bebe efrim pa ya enye asem ketua na achempem so akanfo amamra ni amanie mu no se wo hene sabe otumfo ya otia akonya so obefirimu a osai e kire himfo bese miense konum so bi na sa himfo no achempem ne ka ho edi bebe o hene be ko bia no achempem ne ka ho ensi da said sabe o hene to ne ko awuo na on san ana o kasa no nkasa nkyira achempem ne enye adwuma ya mama ni amanie no
ɛno saa na tie adeɛ bɛtena ase no yɛbɛsan ade mu nsɛm biaba na wɔde tie ni ade kyerɛ wo na hyɛ no nso ɛberɛ a saaben panyin ɛba bɛdi akyɛmpem akɔdwa no ɛna otumfoɔ sɛ tutu odi kan ɛbɔ akonya de ma saaben kuma yɛ a na ɔyɛ obiri ebu a ne ba na saa saaben kuma no na akonya so bɛyɛ hia akonya yɛka hia a mepatwɔ na sɛ yɛ hia wankasa akohia they need you hia hene yɛsɛ bi asɛ bodi hia fo so da bi na emom hia na nanam hia no sɛ ɔbɛboa na watoto nneɛma ɛna ɔmo de no ɛbaaye hia na ndwuma kɛseɛ baako ne sɛ ahemma yɛ ɔdom ɛwɔ asantemanmuo ahemma mo manhyia ahemfie film royals no wɔno na ɛbɔ ɔmo ban sɛ yɛ nya hia hene no ɛno so yɛbɛba nya ba bɛkyerɛm ne yɛdeɛ ma na ndwuma pɔtee ɛne ho abakɔsɛm bi nkora ɔdi soɔ ne nyinaa yɛba yɛde bɛba na yɛde bɛsomo amamra kwa nkyerɛ so nie mosafo kwa meje ne boaten na wɔkɔ to no mba ya mbadwadwa ɛde ma wo nyame hyira paa sɛ wo kan ho na ado ade kyerɛ baayɛ insha 104.5 FM yɛn Facebook live ade ba bɛsomo no Kofi Ghana ekrutie nsam no ade ma me ɛsa gyina figye n'akyi ɛkyinkyim no ade ma me mosafo kwa meje ne boaten na bɛsomo yɛko yɛka sɛ yɛto abe yɛto awie ɛne bibiam no yɛba no yɛasomdie mɔtemi de yɛ mfirisi aduonu no mu yɛda mu nyinaa ase sɛ maka ho ama yɛasomo sompa nyame adoma da sene yɛbɛsan ahyia ɛwɔ praman so tete ɔkrata atwerɛsɛm si a akyia mu nyinaa